Right, yɛasan yɛaba, ahaa, yɛreba na afei yɛabɔhwɛ nkrataa ahorow na nsɛm ahorow a wɔatum woesi ɔyɛ mbea ahorow do na afei yɛabɔ mbɔdzen aba abɛm. Nsɛm pii na ɔwɔ nkrataa no do na nkrataa ne kɛse NPP there, NPP here, bosoom a yɛwɔ mu yi ɔsan dɛ da yi ɔsɔ ara pɛpɛɛpɛ, 31st na ɔbɔso, ɔne bosoom so a ɔwɔ ɔyɛ panyin a ɔwɔ abosoom hiaa mu, ɔsɛ dɛ yɛkyerɛ wɔ mu paa. Ntsi NPP bɔ a bɔtow hɔn aba no, nsɛm pii nye na ɔbɔe kwan do, Kennedy nam afa, Bawumia nam afa, nkaafo a wɔaka so nam afa, Kobe Agyapong nam afa, Bryan Acheampong nam afa, hɔn nyina wosomfo tum no ma hɔn. Tum no so ɔyɛ kor pɛ, hɔn a ne nsa botum abɛka. Yɛbɔhwɛ dɛ yebotum ayɛ hɛn afamu dze ama. Dɛmara so Ghana Police Service, Menntse moho ase na awerɛhosɛm a otum osi ntsi, ama hɔn dwumadzi no a wogu do wotum reyɛ no, innhu mpo dɛ wɔreyɛ, ɛnntse hwee, naaso wogu do reyɛ. Bɛkɔ akɔhwɛ ɔyɛ no mu nsɛm kakrakra. Nana Kojo Adei the second, aber Abrahim sorry, oenya Legacy Award Na yɛbɔkɔ akɔhwɛ award no misa ne gyigyaa tsi, misa ɔyɛ fɛ tse a wodze fi Finland, wodze ne dzin wiadze ne fa no nyina wodze bɔ ɔyɛ ndɛ dze hɔn aba do. Dɛm nsɛm yi na yeetum yɛatse, yɛbɔkɔ akɔhwɛ ɔyɛ no mu nsɛm a otum osisi yi na yɛabɔ no ho nkɔmbɔ. Iyi na Pingyao kɛkɛ ho na ndɛ so ɔayɛ Otumfo ara ne pɛ ma ewimbir yi yɛaba abatsen ase. Yɛnna hɛn osimabaa bi na yɛba a, yɛbɔba abɛn nsɛm nyinara mu. Me dɔ, dwan na bea na. Ah, ɔkɔfa gyebiri wi aba bɛsi wɔn ɛyɛ fita nɔpa ɛne asɛ baabi hye. Manka hwee. Junior! Ɛmi sɛ nsuo na afom ebi deɛ no. Sister Kos paa, enti wo ni gas? Hmm, I'm used to deɛ no why? Hmm, why? Dao nyanka na wa. Ah, sister Kos, use gas. Gas yɛ fast, ɛyɛ easy, ɛyɛ convenient. Ɛbɛboa wo. We sell gift shop, a place you can rely on. You call on us and we'll deliver. Thank you. Right, asana ya akɔ aba biam. Wɔyɛ biribiara ye mfa aseda ma Nyankopɔn. Dɛm na Christ kan. Nti ma obesi biara aseda na ɛdze ma Nyankopɔn. Na afei atumi yɛ akɔ hɛn enyim. Medze ne sɛ Omar bin Abdallah na ɔnye ndɛ na ɔkyena ne nyinaa yɛ mbɔdzen bɔ no nkuranhyɛfo ber to ber no. Mpanyimfo wɔ ɔwɔ ho kɛse wotum na wɔka. Asɔr Christ asomdwee nka wo. Apɔw mu yɛ dze. Adom bi da akyɛ yɛn. Asase bɔ adze Nyame na n'adaworoma ɔama yehu second week of January. Very well. Kyerɛ dɛ enyidado wɔ hɔ. Yes, enyidado wɔ hɔ. Whether good or bad, bi ne san bɔ da. Whether enyidado wɔ hɔ. Omu oye enyidado wɔ hɔ. Bi ne san bɔ de yɛ mu oye o. Osiandɛ sɛ wɔ nkwa a nna ɛwɔ adze. Ɛwɔ adze n'ahe. Yeah, nti ɔno yɛ hɛn enyidado. Right. Yewa nkwa ntsi ewɔ adze, dɛm na asɛm no tse. Ntsi hɛn kurom hen Nana Kojo Addae the second enya ɔyɛ Legacy Award a wodze fi amanadze wotum dze brɛ no. Na ansaana no no yɛkɔ akɔhwɛ award no dza wotum dze gu do na dza otum ɔba a yɛyɛ bi tsei ɔgyee n'asɛm no no. Nsɛm a ɔtum ɔkã, dɛmara so na mpontsihemaa a no so woetum na ɔakyɛ no so no mbɔdzen bɔ a ɔtum ɔbɔe no so dza ɔtum no ɔkã, na ɔyɛ baahemaa a ɔwɔ abra no so yɛatse dɛ no so ɔtum ɔkasaa. Na award ne nyina no ɔyɛ Danicom ɔpanyin a otu nsa frɛ no, ɔne guamtenanyi a ɔba bɛtsena gua mu na afei ɔdze award no maa. Ansaana no yɛnkɔhwɛ The Legacy Award a wɔdze maa ɔyɛ Nana Kudwo Adeh mfonyin noara ebien no yɛba a yɛabɔto nkɔmbɔbɔ no do. Right, yɛasan hɛn ekyir aba. Dɛ medze kɛbɔ ne tsir asokura no no, dɛm awɔɔd yi fi ɔyɛ onuabaa a ɔyɛ mpontsihemaa, Nana Abena Enyimba the Second a ɔyɛ mpontsihemaa wɔ aber a odzi no dwumadzi wɔ ɔyɛ Finland. Ɔdze dɛm ɔyɛ Legacy Award yi otum na ɔdze aba ɔyɛ Nene Kojo Addae ma wɔkyerɛ adapɛn da a abɛsen kɔ no dwumadzi no ɔyɛ Pinso wɔ ɔyɛ Abra Traditional Palace nkan no ɔyɛ ahemfie wɔ ɔyɛ Abra. Ntsi yɛnhwɛ ɔyɛ The Legacy Award no nsɛm a wotum na wɔkyerɛw no wɔ mu na yɛba a yɛakɔhwɛ ɔyɛ videos anaa mfonyin ahorow a wotum na wodzi dwumadzi no ɔtum ɔba a. Ntsi MC afo bɛyɛ Asɔba yɛnhwɛ ɔfo botum ɔama dɛ yes that's the Legacy Award the award citation a wotum wɔdze bɔɔ ɔyɛ Nana Kojo Adei the second of Abra ntsi dɛm ndzɛmba ndzɛmba yi na wɔdze ama Nana Kojo Adei the second Crown of Legacy Award ana wotum wɔdze ama ɔyɛ Ahirikurom Hill from ɔyɛ Finland na dɛm dwumadzi yi ɔtum na ɔkora do. Asɔ briefly ansa na yetum na yɛakɔ ɔyɛ yi, ahwɛ a hɛn kurom he wosɛ n'asomdwee n'ahobrɛase ntsi na wɔdze dɛm abɔsobɔdze yi wotum wɔdze ama wo dzin dzin wɔdze rokɔ ɔyɛ Europe na nye wiadze ne fa ne nyina. Yeah, eh, Kramo, ɔnnyɛ eh, bɔn wɔ biribi a ɔtse dɛm ho, na abɔsobɔ ado biara no ɔhyɛ nkuran ma afofor, ma ɔhyɛ nkuran so ma nkyirmba, na ɔhyɛ nkuran so dze ma mboframba a worisi do. Ne siantsir no ara nye dɛ, wɔnnsɔr ara na wɔmmbɔ bi n'abaw do kwa. Wɔrobɔ obiara n'abaw do a, na yɛhwɛ siantsir a wɔdze bɔ abɔsobaa do no, wɔbɔ aba do no. Wɔhwɛ nyimpa no mbɔdzenbɔ, wɔhwɛ n'edwuma, wɔhwɛ ne nyɛe, sɛdo odu beebi mpo a nna ɔahwɛ noara ne kasae na noara no bɔbea no ara mpo a ɔdze gyina hɔ no mpo ansaana wɔbɔ n'abaw da a ɔabɔ. Na kor a ɔwɔ mu nye dɛ, sɛ yɛhwɛ dɛm abɔsobɔ ade yi a Elor ofi Finland ma wɔdze abɔ ɔyɛ Nana Kodwo Adda yi, Yɛndzi nkan yembisa dɛ Nana Kodwo Adda nankasa mpo a wɔabɔ n'abaw do, no su na ne ban ɔtse dɛn? Nokwasɛm a ɔwɔ mu nye dɛ, yesua nna yɛwɔ ebɛka no dɛ elementary school anaa JSS na wɔkyee Nana Kodwo Adda wɔdze no sii egua do wɔ ɔyɛ Abora. Kramonyi nyina yehunii Ara besi ndɛ, yɛnntsee Nana Kwadwo Adda no ho asɛm bɔn biara wɔ Abra na no nkwaa do. Ansaana mpo yeekodu ɔyɛ Oguaa Traditional Council. Nokwasɛm a ɔwɔ mu nye ni, sɛ mennhaahaa m'enyiwa na mennka nsɛm bi a, yebotum yɛaka dɛ Yɛn nkwa de yɛ ogua tɛ sɛ kansi yi a. Yenyim ɔhene bi a ɔba do a, eh, ne ndzeyɛe, no su na bɔn a ɔbɛda no ɔbɛda no edzi, na no kurom, na n'ebusua mpo wɔ woetu no efi adze do. Yes. A ɔyɛ record da Ogua Tɛ Council. Ɔnnyɛ akɔhwisɛm a mereka. Na no su na ne ban na ɔbɛda no edzi no, eh, n'ebusua a wɔdze no bi dzi adze, wɔdze no bi si egua do, nna ɔman no mu mpanyimfo no woetu no efi adze do. No su dɛ onntu no ho mmfi adze do. Ntsi odzi ne hen, yɛmfa no nto nkyɛn. Ma mereka ekesi nye dɛ, sɛ yɛnntse papa yi no ho asɛm bɔn biara. Na sɛ ɔkɛba ndɛ yi hɔ yi ara na ebe ibi epegya abɔsoba de ɔdze robɔbɔ anaa ɔdze robɔ Nana Kodwo adeɛ ɔtɔ do ebien, ɔrobɔ n'abaw do a, nka ma ɔyɛ asɛm papa. Osiandɛ kɔbran otwa pal a, ɔma no mbo. Abra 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 yi a ndɛ yi ara ɔyɛ dɛ kasa bi menntse mo ase bi rokɔ do no, Dɛm mber no nna ɔda hɔ dadaw. Ntsi Nana Kwadwo Addae bae yi, yɛtsee, yehunii nkabom a wɔdze bae ma wɔyɛ no wɔ ɔyɛ Abora. Mpanyimfo, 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 Roman asɔfo, Methodist asɔfo, Nkramofo asɔfo, Awoyow, Church of Pentecost, asɔr a wɔwɔ dɛm mber wɔ Abora nyina, hɔn nyina wɔka ho. Nana Kwadwo Addae yi n'adawroma. Wɔhwɛɛ na wɔyɛe, wɔyɛe, wɔdze asomdwee, wɔnom asomdwee bua, na wɔma kwan dɛ asomdwee bra abora ma wodze yii ɔyɛ ebusuapanyin Issachar a dodow no ara frɛ no Ɔkyɛadeɛ. Na yɛwɔ hɔ ara na yɛnntse biribiara, yɛnntse bɔne biara, yɛnntse ebusua bi nye ebusua bi reham, dabi, yɛnntse dɛ afɛmba bi nye afɛmba bi roko, dabi. Na sɛ dɛm abɔsobaa do yi ba a, na ihu dɛ nyimpa a ɔdze dɛm abɔsobaa do bae no, sɛbe otafɛkyɛ a, n'enyiwa da hɔ, na ɔadwen Abor kurow no so ho, wɔadwen Guɛ ho, wɔadwen Ghana ho, na wɔadwen papa no ara so ho na ampa ehwɛ no ara no su na ne ban, ne kɛsee mpo, Nana Kwadwo Adan ne kɛsee mpo a, ansa na woara abofra ba anaa panyin no ara ɔnye wo bɛkasa no mpo no ehu dɛ ampa papa yi ɔhen, ɔyɛ hen. Bɛka kyerɛ mpɔkyɛw mmpɛ ne kɛsee mu. Ɔsɛ fata dɛ odzi hen. And oebedzi hen so a, biribiara so nnsiw kwan dɛ n'ahendzi ma ɔnkɔ do. Na ehu dɛ ampa Papa no odzi hen, osiandɛ ɔbɛyɛ hen wɔ abra na yenyim ma abra tse. Anntse dɛ papa yi ɔakɛfa police dɛ ibi akɔtɔn asaase ntsi wo nkɛkye no. Ɔsɛ awor biara a isusu dɛ ekɔtɔn asaase biara woara woara ifi dɛ wo dza na ekɔtɔn no ho ba asɛm a woara so ekɔ na akɛyɛ dɛn? Ekeyaa no. Ɔna edzi tsetsetse mu ara. Yennhyia pɛpɛi dɛ ahomado ɔnye bi reyɛ anokwankwan wɔ abrɔgua mu anaa dɛ kwan mu anaa kasa bi. Dabi, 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 dabi. Ɔnantsew fitsi ɛyi ne fie hɔ wɔ Abraham Edie skuul yi ara dze bɛpɛ Abra Nkwanta do, ɔbɔfo no taxi ɔakɔ n'edwuma. Bi a ɛda a na kaar obi nya kwan ma kaar no bɔkɔ beebi na ɔaba fa no. Kaar no annkɔ beebi a, ɔbɛnantsew dɛ ma sɛbe tɛfɛɛkyɛ, normal person, hɛn nyina yɛnantsew yar yi. Ɔmmfa nnhoahoa noho dɛ ɔyɛ hen ntsi, biribi wɔ hɔ a, na okitsa pɔtse bag na bi regye mpo a ɔse mma ɔnngye. Yɛ a okitsa adze rokɔ na n'edwuma mu, ber a nna ɔyɛ edwuma, ɔnnkɔr pension. Kamo, yɛkɛɛ paa dɛ Ne file okita, ne book okita yɛ jɔlɛ bɛyi. Ne nso yɛ gya yɛ dɛ. Nti me na mi ama me kita ade mfa nante mfa sɛ dɛ mi wɔnyɛ ne dɛm. Dɛ me nɔnte dɛ nda mobile phone adɔɔso ahi mu binom ikita tre na four okita nsɛm akyerɛ ne yɛ kunkɔn yi. Dabi. Nti na ne diary anaa ne file ɔde kɔ adwuma na okita nna mpo ɛregya a ɔsɛ ebɛyi. Ɔma so mfa mbɔ life kakra yi. Na ɔkyerɛ ɔreka asɛm a awɔrɛ mpo a ɛbɛgye adze na mpo efir sɔre dɛ ɛrebɛgye biribi a ɔtse dɛm. Ne nyinaa yɛ n'ahobrɛase a na ɔwɔ dze ma. Ntsi sɛ dɛm abɔsobado yi aba a, ɔno na ayɛ da biara ame meka m'asɛm no, menntwɛn ma nyimpa no nnwu ansaana yɛaba contribute tsentsenntsen na yɛaka dɛ papa yi ayɛ adze, papa yi ɔyɛ adze paa, papa yi dɛm na ɔtse, dɛm na ɔtse. Na mbom ɔtse ase ara yi, yɛwɔ biribi papa bi a nna yɛayɛ na abɔsobado bi wɔ hɔ a yɛdze abɔ no ansaana oewu na ama ekyir yi onnyi hɔ a yɛaka dɛ oh papa yi anaa n'edwuma so nnyi dadaw ansaana orubowu ntsi nnyɛ mu woewi na hom bɛyɛ dede anaa hom bɛyɛ biribi wɔdze aka dɛ dɛm yi na ɔtse, dɛm yi na ɔtse. Ntsi sɛ wɔabɔ n'aba adaka mu, ɔyɛ ɔyɛ abɔsobɔ da a oye na ɔbɔboa nkyirmba, ɔbɔboa afofor so na ɔaboa ɔyɛ mberantsɛ na nketseesia a worisi do dɛ, Mannhwɛ wo gyinabew, mannhwɛ ma wɔnkyɛ wo hen, mannhwɛ ma mbɛyɛ assembly member, mannhwɛ ma mbɛyɛ MP, mannhwɛ ma mbɛyɛ party executive member, nna mannhwɛ ma mbɛyɛ ebusuapanyin. Ansa na ɛwɔ respect bi wɔ hɔ a ɛda respect nkurɔfo daabi. Papa no ara wɔhwɛ no su na ne ba no ansaana wɔrebɛkye no hen. Ntsi na ɔwɔ dɛ biribiara a yɛyɛ biara no, Nyame hɛn abrabɔ ɔnyɛ dansewa mfa nto hɔ. Yenyim ma ɔkyena yi nkorɔfo bi bohu hɛn su na ebɛn dɛ oh, Osimo so ɔyɛ adze paa, dɛm adze no ɔyɛ paa, ntsi yɛmbɔ n'abaa do. Ekyir wobobu wo dzin no na bi de bi tumi befi mu, Ewoo pade a! Yeeii! Ne yere wɔ bra ba de. Oh, dabi dabi na no mpɔkɔ wanhwɛ. Ane wambisa biara. Hyɛ bɛyi, kɔ no kebisa no. Adze a ɔdze bɛyɛ wo ne nyinaa onnwie pɛyɛ. But iyi, megye medzi dɛ sɛ ɔsabra ma Doctor Kwesi Atɔw to dɛ bi Oguamaahen ɔtse dɛ ɔabɔ pope n'abaa do a, eh, n'enyi bɛgye. Osiandɛ eh, ɔhen beenu wɔ Oguaa Traditional Council hɔ, hɔn ara movement akɔnaaba nyina, hɔn ara na wogyina do na wɔdze hwɛ ma ndzɛmba ɔkɔ yie mu. Odur ber bi mpo no, nna yɛrekɛ dɛ Ɔsabarima ne personal secretary mpo nna gyama ɔyɛ eh, Nana Kwadwo Adei na otum na ɔhwɛ ne ndzɛmba nyina. Ntsi no ihu dɛ eh, ɔyɛ bi a N'ahobrɛase, ne kasae, ne nyɛe, ne su na ne ban no, ɔsɛ fata. Beebi a ɔbɔkɔ biara ɔhyerɛn. Ntsi odu Oguaa Traditional Council no, ɔsan ma ɔbɔn ɔyɛ Guantoahen. Dɛ sɛ akɔ Traditional Council hɔ ma asɛm ato wo a, ɔno nye bi a Eguan atoɛ no a, ɔbɛgye wo taataa, obetsie w'asɛm na naaso dze akɔ forward, dze akɔ ɔman hen n'enyim na ɔahwɛ ma w'asɛm no ɔayɛ bɔkɔɔ dze ama wo. Ntsi Abɔsobado no eh ɔaba the the right direction eh nna ɔaba the right position osiandɛ yɛhwɛ Seseiara mprempren yi ma aborɔ rokɔ, ma aborɔ nenam yi, nna ma binom a wosusu dɛ gyama hɔn na ɛyi wɔdze aborɔ bae ntsi ma no woewu akɔ a wɔaba a, ntsi wɔbɔfo hɔn aborɔ akɔ dze a, ɛɛ iyi ma ma nkorɔfo ehu dɛ ampa sɛbew sɛbew tɛfrɛkyɛ sɛbew tɛfrɛkyɛ papa no a ɔnenam hɔ no ɔnnyɛ biara biara dɛ yɛsɔr ara a ɔwɔ dɛ yɛdze ano yɛdze bɔguan, na mbom yɛnhwɛ su na ban a ɔada no edzi na asomdwee a ɔdze aba aber up to date no, ɔno na ɔwɔ dɛ hɛn nyina yɛhwɛ ho asɛm. Asomdwee wo maa ndzɛmba no no ɔyɛ Danicom ofan Dandia Boateng or something. Yeah, Daniel Boateng. Yeah, Dandia Boateng ɔne gomtrenyi a ɔba dwumadzi n'ase bi Na ɔdze abasobɔdze to mu no, nyikitsia no nkɔmbɔ kakraba, wiei ahwɛ Daniel Boateng ne nsɛm na MC afo ama hɛn signal. Ntsi yɛnkɔ nkɔhwɛ, ɔyɛ hɛn Nana Kwadwo Adey, ɔgye adze no wie na mfir kakraba a ɔwɔ ho na yɛnhwɛ no so no nkɔmbɔ a ɔdze to hɛn enyim. Uncle Ben, yɛnkɔ hɛn enyim na yɛnkɔ nkɔhwɛ dza otum si aber a hɛn Nana ɔdze nsɛm no to gua. Mesrɛ Ewuradze ma wo nkwa na wo dwumadzi biara a eridzi no wɔ Finland hɔ dze ama aborɔ kurow yi. Biribiara a mesuo mu dɛ ɔyɛ Nana Addae Legacy Award no, mesuo mu wɔ mankasa me dzin mu na ɔnye aborɔ kurow yi hɔn dzin mu. Dwumadzi biara a yɛdze Dɛm abadobɔ yi a wɔdze ama me yi dze bedzi no, ɔyɛ dwumadzi a ɔbɛhyɛ aborɔkurow yi enyimnyam na ɔdze mpontu ɔdze aba kurow yi mu ha. Sɛ mohwɛ ɔyɛ ndzinoa anaadɛ enyimnyam na enyidzi a ɔwɔ dɛm award yi ho a, ɔnnyɛ manko me dze. Menye abrɛkurow na yɛkyɛ dɛm enyimnyam na enyidzi na enyimnyam no. Ntsi meda wo ase pii. Na hɛn so wo dwumadzi bi a eridzi wɔ ɔyɛ Finland wɔ abrɛkurow yi ne dzin mu no, yɛtaa w'ekyir. Yɛtaa w'akyi papaapa. Ame na me mpanyimfo, m'ebusua panyin, m'ebusuafo na ɔnye aborɔkor yi, hɔn a wɔtse me nyina so yɛtaa w'ekyir. Biribiara a ebɛyɛ ama hɛn so yɛbɛkaa wo. Yɛbɛkaa wo wɔ mpaabɔ mu. Yɛbɛkaa wo anamɔn biara a ebotu biara no, yɛbɛkaa wo dɛ epegya aborɔdzin wɔ amanadze. Megye dzi dɛ Ewuradze Nyankopɔn nankasa ɔbɔɔ sor ɔbɔɔ asaase. Ɔbɛma hɛn nyinara adom ma dɛm mber no a ereka no oesi, na osi a, oesi wɔ ha anaa oesi wɔ Abra anaa Finland hɔ. Na meba a. Mo so manya biribi ma waka akyerɛ abra amanfo. Nti tenten biara nni hɔ. Ndaase na mede ndaase na mede ma Awurade. Ndaase na mede ma obi biara a waba ha. Ɔnye abrafo a wonyi ha nyinaa, wɔn nyinaa wɔda wo ase. Nti ade kye a, ndaase na yɛde ma wo. Kojo Adai, ɔyɛ ne kurom he, ahaa. Dɛm nsɛm yi na ɔyɛ Gyantoa Hen of Oguaa Traditional Area Council ne nyinaa no Oguaa ɔtom dze gua aber a wɔdze dɛm abɔsobɔdze tum dze ma na mbom nyia a ɔnam no do ma abɔsobɔdze tum bae yɛ ɔyɛ Mpontsihima of ɔyɛ Abra ɔyɛ Nana Enyimba the second Nana Abra Enyimba the second no so kasae from ɔyɛ Finland dze kyerɛ dɔm a wɔba behyia mu wɔ hɔ a wɔbɔ Nana n'aba do. A yɛaname no Kama the Legacy Award. Enti yɛyɛ award yi ɔto September last year. Ɛna yɛname the former president of Nigeria, Obasanjo Olusegun. Na yɛde ɔno nso yɛmaa no legacy name no bi. Ɛna yɛde award yi Enti seesei maba fie yi, sɛ yɛn name yɛn ankasa yɛn king after I have the award here, I have not acted well. Enti ɛyɛ me dɛ paa sɛ we we the family have decided to acknowledge our own chief and his name will reign as a legacy award in Finland. Ɛna ɔno bɛdi kan be the first Ghanaian a yɛ use ne ne name for legacy award for Finland. Obiara din has been used before nti ɔno bɛyɛ the first a yɛkɔ use ne din for legacy award because ɔyɛ man of humility and he walks the right path as a leader. Nti mpatsɔ meda pa meda yɛn Nana Akua Peter the third for her support in this project as well. Ɛna ɔfa mo ayɛ occasion a I yɛbɔ mpaeɛ sɛ Nyame biribiara bɛkɔ yie ama yɛn nyinaa abra. Mpatsɔ meda mo ase. Aso enyigye na wotum no aba abra osiandɛ nkɔmbɔ bi so yɛ atser a ɔbɔkɔ do wɔ Finland na aborɔfo robɔhwɛ. Nkɔmbɔ bi so robɔkɔ do wɔ Finland na aborɔfo robɔhwɛ. Yɛbɔ mpaa dɛ dɛm ber no ɔnto aborɔfo asomdwee mu. Na mbom ɔrekɛsɛ ɔabɔ ɔyɛ hɛn hembaa ekuo a okuta ne dzin the third. Ntsi no so nkitsee dza otum ɔkɛ na mbɔ hɛn asɛm tɔfa mfi ɔyɛ dɛm nkɔmbɔbɔ yi do. Ntsi anka Ben yɛnhwɛ dɛ whether you can get ɔyɛ hembaa so no nkɔmbɔ a ɔtum ɔbɔ a ɔdze ma enyigye a woetum na woesi osian asomdwee bo a Nana Kwadwo Adei otum ɔdze hyɛɛ ase wɔ ɔyɛ abra ahobrɛase sunsum, mepɔkyɛw sunsum ana aber yi ebobudu dɛm mpɛnpɛnsu yi. Ntsi yenketsee hɛn hembaa no so ne nsɛm a ɔdze to gua. Sɛ yɛreka, yɛbɛka dɛ bosoom bi a ɔabasen kɔ na yɛwɔ ha na wɔmaa hɛn hen award. Dɛm dwuma yi so ɔnnyɛ ha dɛ nkotsee na yeridzi, yeridzi wɔ beebi beberee. Ɔnnyɛ dɛm Legacy Award yi nkotsee so na hɛn mpontu yi ma ɔreyɛ, ɔyɛ scholarship training ɔdze ama no kurow ɔyɛ mbaabun a wɔwɔ mu. Ntsi mɛserɛ dɛ mefa dɛm akwanya yi do na maama obiara n'aso atse. Ɔse ohia mboframba a woewie university, hɔn a woewie training college anaa nursing college, hɔn a woewie SHS. Ɔse nka SHS nnka ho naaso ɔnam no kurow ntsi ɔdze SHS abɛka ho. Nna hɔn a wɔwɔ nsaanodwuma na wobotum na wɔakyerɛw. Na scholarship training no anaadɛ ndzɛmba a ɔbɛyɛ ɔdze ama aborɔkor no, oetum, hɛn so yeetum yeesua adze ama mber no so na sɛ scholarship dwumadzi no ɔhyɛ ase a, yeetum yaaboa na aborɔkor ɔafa ne ntampa efura. Ntsi medze m'asɛm reba ewiei no, yɛbɛda obi biara ase na sɛ yɛkɔ hɛn kotodwe enyim na yɛbɔ mpaa a, yɛnkaa hɛn hen. Nana Kojo Addae na ne mpanyimfo. Asa, ekuro yi yɛn nyinaa yɛ fi mu. Yɛn ti mu mpo a, ɛhɔ ara na yɛhyɛ ase nkakrankra kɔɔ sukuu ara ma yɛrebɛbudu dɛm mpɛnpɛnso a ɔtum ɔrekɔ yi. Yɛhwɛ a, afe a yɛhyɛ ase abɛso no, Kwame Fida na ɔkyi dɛm mpontuhemaa wɔ ɔyɛ abra. Nkakrankra mpontuhemaa ɔretu dɛm anamora ma sisi a dɛm enyigye so a years back sɛ nketse akohwi a yɛhyɛ ase wɔ yɛ nɛ ɛɛ yɛfrɛ no ɛɛ class one anyɛ dze yɛannkɔ nursery class one ara besi dɛm mpɛnpɛnso yi ndzɛmba pii nnyɛɛ na etum no akɔ do. Ehwɛ dɛm anamora yi a, gyedzi abra yɛwɔ kan pii yetumi tu anaa na ɛsɛ sɛ pingyɛ na wotum aba abra. Yeah, eh, Kramu medase. Eh, da biara meka dɛm asɛm yi, 1990 a wosii ɔyɛ Nana Kodwo Addae wosi no hene no. Mese dɛm asɛm yi remfiri da, na ndɛ biara so meka. Beebi a mokɔ biara ɔbɛfa ahensɛm anaa dɛ ɔfa n'afotu anaa ɔfa no ɔman no mpontu biara, medze Nana Kodwo Addae n'asɛm Medze mfantoho, osiandɛ dɛm mber no yesua na yɛnnda nndwen mpo dɛ yɛbɛyɛ nsɛnkyerɛw edwuma yi. Nka mbom mekyerɛw too hɔ paa. Yes, mekyerɛw too hɔ paa, mekɛɛ dɛ aber a wɔkyee Nana Kojo Adda mokɔbɔ date guu ɛɛ me maame pon a ɔdze ndzɛmba sisi ho. Dɛm mber no, yeah, dɛm mber no na yɛdze crayon yɛdze yɛ edwuma paa wɔ skuul. Ntsi medze crayon kɔbɔ dɛm date wɔ pon no ho. Ntsi mber bi abɛsen kɔ na pon no ennhun asɛdɛ wotow gu no, nna mekɛɛ dɛm asɛm no. Na ɔda me tsir mu paa, mo werɛ mmfir. Ber a wɔkyɛɛ aber hɛn ma ɔrekasa, ɔkaa asɛm bi, ɔse, Mber bi na bɔmbɔfo bi tsena ase wɔ kurow bi do, na ɛkɔm kakra bae, ntsi na ɔyɛ dzen wɔ kurow no mu dɛ wobenya nam. Ntsi da kor na bɔmbɔfo no ɔkɔr ahaban mu a ɔkɔtoow abowa ɔson. Na ɔson no so dze, yenyim dɛ ɔyɛ nam a ɔso. Ntsi obiara, papa nankasa mpo nnyɛ enyigye dɛ, Muhu, Abɔtsir wonntum nankotsee nntwitwa mmfa nnkɔ fie anaa onnsoa mmfa nnkɔ. Ntsi ma ɔyɛe nye dɛ ɔdze ndɛ ndɛ ba fie na ɔbɔbɔ dawur dɛ oekum ɔson ntsi wonkegya no ma ɔnkɛfa ɔson mfa mbra fie. Ebusua according to Nana Kwadwo Addae ɔdɛ ber a amanfo kɔbɔ twi kɔsoa ɔson no too kwan ho no a wɔdze no rokɔ no, asɛm a papa no odzi ekyir na no nwom a odzi ekyir rotow ara nye dɛ, Yee, musuno yi, musuno yi, musuno yi. Na nna asɛm a ɔreka no, dodow no ara nnhyɛ nnhyɛ da mmfa hɔn adwen nnkɔ papa no do wɔ nwom a ɔrotow no. Na iyi na aberantsɛ kor, ɔɔ, ebusuafo wonyina hɔ, wonyina hɔ, bɔmbɔfo aba nyim na ɔrotow no, aba asɛm na ɔreka, ɔse dɛn? No son. Ye, ah, ɔson a nyaa yɛ son, nankotsee no son a, nna ana obiara nngye mu mbɔ hɔ na wogye mu bɔ hɔ puw. Sɛ wɔawo son da no, wɔabɛfa w'adze fa kɔ. Ɛhɔ na papa se, Nhu, ebusua, ɛsono yi ɔnyɛ mankom son, ɔyɛ ahe nyinaa hɛn son. Ntsi mompegya me yɛnkɔ. Ampa wopegya a na papa hyɛ ase ɔsesa no nnwom no na ɔdze to do dɛ, Hɛn sono yi, hɛn sono yi, hɛn sono yi. Ɔdze hɛn sono, hɛn sono na ɔdze kɔto fie guam. Ɔwɔ kyɛɛ ma obiara yɛ dɛn? Onya bi. Ntsi Nana Kwadwo Adam ma dɛm mber no hɔn a wɔwɔ hɔ tse ase dɛ Aber kurow na som a ɔrobɔsom aborɔma no, ɔnnyɛ nanko. Ɔyɛ hɛn nyina, kurow no nyina hɛn som a ɔwɔ dɛ yɛdze som kurow no, ma kurow no ɔfa ntam pa odzi fora. Ɔno nye nda a nka mo yɛda ho dze tse nkɔm a Nyame n'adom ara wɔdze dɛm abɔsobaa do yi wɔdze robɔ no. Ntsi ka mo medzi nkan aka da papa noara, ɛɛ sɛ yɛse Yɛreka no ho asɛm a, yɛbɛka no pii. Anhyɛ no nso yi bɛka dɛ, ei, ɛɛ, ɔyɛ w'egyanom ntsi na ɔnam do ma erobɔ n'abaa do dɛm, anaa dɛ ɔbɛn wo ntsi na erobɔ n'abaa do. Ka mo nnyɛ dɛm ho, na mbom dza wɔada no edzi, dza woeyi akyerɛ ma hɛn dodow no ara hɛn mu binom yeehu. Ɔno na ɔma yɛka ho asɛm. Ntsi dɛm abɔsobaa no ofi Finland no dze, mɛserɛ mpanyimfo wɔmma dɛm abɔsobaa no ɔnkɔ ekyir na no ho mfaso bi a ɔwɔ ho no nkyirmba wonya na wɔmfa mboa ma aborɔman ntu mpon. No mfaso nkyirmba wonya na abra ɔntum ɔntu mpon, dɛm na asɛm no tse. Iyi kyerɛ dɛ yɛakɔ hɛn enyim, ntsi hɛn nyina a yewɔ tsemammufo nyina a yewɔ kurom hɔ no no, ɔwɔ dɛ obiara bɔ mbɔdzen efi ɔtum na ɔyɛ n'asɛdze ana ɔbɔboa ma ekurow ne tampa a yetum yɛ pɛn no etum na egyina no wo so dze aba dza ereyɛ na efi etum dze aboa ma biribiara so etum na akɔ enyim. Yɛkɔ hɛn enyim dze a, nna no yɛnkɔhwɛ Ghana Ɔyɛ enlistment anaa recruitment a wotum wɔyɛ wɔdze fa ɔyɛ polisifo. Yɛnnkɛɛ adehyedɔm hɔn yaw, wɔhyɛɛ ase kikiiki na nhyehyɛɛ biara nntum annkɔ yie ma Nkran mu na ndzɛmba bi hwer hɔn kwa. Ama wɔbreaki dwumadzi no osiandɛ dwumadzi no tum toa do, medicals, body check na no ho kɛkɛɛkɛ ho nyia beebi woedur dze, nsɛm pii nnyɛ na oetum akɔ do. Ewiaber dze dze si gya na no mu nsɛm dze edu nkan etum atse bi wɔ ɔyɛ mboa a ofi ɔyɛ hɛn Professor Kwame Nabamfo Egyei ma ɔdze no ekotwaa dɛm mfonyin yi ɔtom no ɔdze brɛ hɛn. Asɔr hwɛ a nhyehyɛɛ a wotum reyɛ wɔ dɛm dwumadzi yi a, ɔyɛ soronko sen ne naansa yi ara last year a ɔnnkyɛree biara dza otum osii ma ndɛ dze mba wotum hwer hɔn nkwa do. Yo, Kamo, eh, recruitment dze, ɔnnyɛ adze fofor. Yeah. Recruitment dze, ɔyɛ adze dadaw a ɔwɔ hɔ. Afe biara odu bi mpo a, ma yɛka nye dɛ gyama bosoom esia bosoom esia, first nna minyim nye no. Ɔnnyɛ adze fofor. Na nnyɛ ma daano yi militaryfo hɔn dze, ɔkɛba no dɛ nkran. Stampede si hɔ ma ebinom wɔhwer hɔn nkwa a, nkyɛ iyi ɔnnyɛ ɔnnhyɛ da nnyɛ yɛbɛka no dɛ yɛ value no wɔ news mu ɔnnhyɛ da nnyɛ asɛm papa biara a yɛbɛka dɛ ɔwɔ dɛ nkyɛ yɛbɔ ngo wɔ ho mpo na yɛtsena ho na yedzi nkɔmbɔ. Naaso ɔaba no dɛm. Na mpanyin so aka asɛm bi dɛ sɛbe tɛfrɛkyɛ sɛbe tɛfrɛkyɛ a kwasea na ɔse wɔdze ne nyanko na wɔnndze ɔno. Daano yi ma militryfo hɔn dze osi hɔn kan ma nyimpa hwer hɔn kɔ ma ɔyɛ degyae. Megye medzi pefee dɛ ada security service nyinaa no obiara sɛdo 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 a wɔmfa nkyɛ m' ma nka ne yie a obiara esua osua ho nyansa wɔ ho. Obiara afa ho nyimdzee dɛ dabi Sɛ ma ɔkɔ yi ma left anyɛ yie a yɛbɛkɔ yɛbɛfa no right na yɛde ato yie. Nti ma yɛhunu wɔ ɔyɛ ɛɛ Siwdu ɛ mesrɛ ho yɛhunu wɔ ɔyɛ ɛɛ ɛɛ Victoria Park and ɔyɛ Jubilee Park yi a. Ka mo sonko abɛma ne ndɛ wabɔ canopy. Oh I see. Yeah. Monnkɔ hɔ but per videos a yɛhwɛ wɔ social media no yehu dɛ ndɛ wɔabɔ canopies. Apart from dɛ yɛwɔ wɔwɔ stands wɔ ɔyɛ Victoria Park hɔ anaa dɛ Jubilee Park hɔ nankasa no, ndɛ wɔabɔ canopies ntsi no ihu dɛ ampa sɛbew a nyimdzee kakra abɛfata ho ma ɔno bɔboa ma recruitment a policefo wɔyɛ no. Na ka mu yi ɔyɛ ma the whole Ghana ntsi ɔnnyɛ Guɛ nkotsee, ɔnnyɛ Central region. Ɔyɛ the whole Ghana region si nyinaa obiara reyɛ bi ɔdze aboa obiara reyɛ bi na yɛ expect yɛrehwɛ polisifo enyim dɛ as at now no wɔmɛyɛ hu the number of ɛɛ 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 yɛbɛka no dɛ nkorɔfo a wɔbɛfa hɔn. Ɔwɔ dɛ wɔma yehu na wie a na wɔama yehu number of forms a wɔtɔne. Hmm. Ɛɛ kamo ah. Awa na nkyɛn yi ho yɛ nhwɛmu dodo. Kamo ɔ kamo te asɛm mmerɛ kan mo mo nwie nti mo mo nwie. Asɛm bi sɛ dɛ ɔwɔ dɛ wɔma yehu dɔm a. Wɔafa hɔn. Wɔrefa hɔn, wɔrefa hɔn, wɔbɛfa hɔn. Ne yewie a, na wɔama yehu forms dodoɔ a wɔtɔne. Ɛna ma wɔrefa ho yale, ma wɔrefa ho yale. Wowie a, nyimpa dodow paa hen na ɔbɔ qualify dɛ wobɛhyɛ police atar. Osiandɛ yɛwɔ tactics bi wɔ hɔ a, tactics no ara nye dɛ yenyim pefee dɛ yɛrefa nyimpa 3000, the whole nation, abi? Ɔman Ghana nyina sɛ wɔfa polisifo 3000 a, wɔkyɛ no nkakra nkakra wɔ region biara. Wowie a, wɔdze protocols no wɔdze ama ɔyɛ mpanyimfo a wɔda Aban no mu mpanyimfo na ɔnye Ahɔn apolisi mpanyimfo noara wɔdze hɔn protocols wɔdze ayɛ edwuma. Ka mo yenyim, yenyim pefee dɛ eh, iyi a wɔreyɛ yi protocol wɔ mu. Ka mo. To protocol no abɛka hɛn dze no ho, abɛka hɛn Oh, ka mo munwie, ma munwie. Protocol wɔ mu, iyi a wɔreyɛ yi ara. Yenyim pefee dɛ wɔasesɔw hɔn abow ano, wɔayɛ ma ɔbɛyɛ nyina bowie no, binom wɔ hɔ a dɛm ɛhe a wogyina no ara ɔmmbɛ bi. Jubilee Park yi. Ka mo, Cape Jubilee Coast, Park yi. Jubilee Park, Cape Coast. Ka mo, yɛwɔ binom wɔ hɔ a ahon ha a wogyina yi wɔmmbɛ bi. Wɔmmbɛ bi de. Oh, ka mo, wonkotutu emirika wonntutu bi. Okay. Wɔnkɛyɛ medicals wɔnnkɔ. Ntsi awo no, dɛm nkorɔfo no wɔayɛ ready dɛ wɔrokɔ training training centre. Ntsi ɔno nye question a yɛtow ma Ghana Police Service dɛ, forms ahen na wɔtɔnee? Na owie a, nyimpa ahen na wɔbɛfa hɔn ha ma wɔakɔ training? Na wɔkɔ training wie a, at the end of the training no, nyimpa ahen so na wɔbɛfa hɔn? Ka mo asɛm mbisa ebiasa yi. Osiandɛ tactics na mekãe no, tactics ei iyi eh dɛm da yi ndɛ a woeyi wɔbɔfa hɔn egu mu ara. Ntsi odu medicals no a, hɔ na tactics number one ɔhyɛ ase fi. Nkyɛ an qualify a, they can't do anything about Kramo, it. kramo, kramo. An qualify a, they can't do anything about it. Na how how will you know dɛ nyimpa wan qualify? Eh, the process a wotum ɔfa do. Kramo meda ase. Ɛka body check, body check, wo nsa nka, medicals, wo medicals anyɛ adwuma. Kramo mo ma ehu dɛ process a nyimpa wan wan ɔ disqualify ni. Dɛ nkyɛ nkyɛ wɔbɛka akyerɛ wo. Wɔbɛka akyerɛ wɔbɛka akyerɛ me ana wɔbɛka akyerɛ wɔ Ghana public. Owie a woyɛ assess. Mese tactics so wɔ me nyɛn. Kamo yɛ akɔ bi de o. Me literally yɛ twitwa mi nka da ame maa me gye fiti abira to Victoria Park. Kyɛ na wɔde height. Yikegyina wie maa. Wɔde height wi o. Eh? Wɔde height wi o. Height na wɔde wiem. But me one no na me kita nsano dwuma a sɛ wɔrewɔ fam a nothing disqualify me. But bu na ebi so. But ɛwɔ bi na me kita intermediate. Ebi so ɛwɔre sene mɔdɔ ho awo ɔhyɛ atɛ ne bi o. Nti na meka kyerɛ ɛhɔ na tactics no wɔ. Tactics na meka dɛ tactics no ɛhɔ na ɔwɔ no. Nti first tactics a ɔde bɔdwe nkurɔfo ɔno yɛ medicals. Chief medicals wie a na akyi wabɔ ewura mu wɔ training hɔ. Because training na wɔkɔ wɔyɛ nyimpa 5000 yɛfa 3000 2000 ɔbɛyɛ ho dɛ. Nti wɔba no ayɛ dɛ ɔlɛ wo use tactics. Nti tactics no na ekyi hɔn list no hɔn protocol list no wɔfam senior man no office. Who be senior man like that? Ah, kramo. Ma mo fa ne nsi na mo ntua do. Nti onya mo hu dɛ wɔfrɛ ɔdan. Adze tua no mu ɔbɛ wɔfrɛ dɛ ɔbɔ odzin ma na office ɔdze odzin ato wo tsirmu. Ntsi ɔkɔ office hɔ na ɔbɔ wura office na ohun dɛ wo dzin nnyi mu a, ɛbɛgye sotɔr ma ɔle ama wo nsa na adisqualify wo ho. Kamo, ibohu dɛ training na wɔyɛ wɔnkotsee dze different. Wɔdze sotɔr bi gya wo kwan. Ah, ɛbɛma wo nsa do wɔbɛpa ba by force. Kabo, mereka nokwar no akyerɛ wo dɛ dɛm na ayi yɛafa me dɛ o. Because when I mowɔ second cycle institution, Cape Tech, yeah. fire ɛyi ɛɛ ɛɛ fire cadet. Okay. Fire service na obi train yɛn cadet nti na wɔfrɛ yɛn fire cadet. Okay. Kabo do yɛn passing out na ede no wɔyɛ passing out na mpo wɔde disqualify binom. Because na the number of ɛɛ ɛɛ cadets a wɔde yi nya ho no we are more than. Ate ase? Wode tactics no yo. Ɔde tactics no bam. Meka sɛ yɛnyɛ wɔn ho ntɛl. Fayɛfo wɔn amena hentɛl. Nti sukuu nara ne ceremonial dress bi a yɛ use ɔyɛ black and white na na ɛda yɛ ana wɔde yɛ camouflage na yɛtwa ɛhyɛ n'akyi wɔla ehu dɛ egyina wɔn ehu dɛ yɛ sɛ. Nti na ɔno use tactics. Nti kamo dɛm recruitment a Ghana Police Service wɔyɛ no yɛnyi problem. But yɛatse bi da, yeehu bi da, yɛatse bi da, yeehu bi da. Aba no kɔ, aba no ba, aba no kɔ, aba no ba. NPP abotwa ATS, nyinyim kwan a wɔfa do wɔdze fa polisifo wɔ Ghana ha. Kwan bɔn anaa kwan papa na Oh, ka mo. Dɛ ɔyɛ kwan papa, dɛ ɔyɛ kwan bɔn, wɔafa polisifo ewie ATS. A yɛnka mu na akɔhwɛ a, every 6 months biara, wɔ pass out eh, eh, police personnel. Ɛna ɔnyɛ police personnel nkotsee nso, all the security service nyinaa, every 6 months biara wɔ pass out recruit. Sɛ moboa a, wɔnka nkyɛn dɛ asɛm a mereka yi moboa. Every 6 months biara wɔ pass out recruit. So therefore the question is, inyim dɛ ebɛfa nyimpa thousand a, na tɔn phones 10,000 a, 9,000 no wɔnkɔ hen? But on another side, ɛkɛɛ dɛm assembly member yi, ɔwɔ Kru town, nkyɛ nyim ne dzin. Ah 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 ah, ɔdze ne dzin kɔ. Ɔdze ne dzin kɔ. Na bɛka ne dzin, yɛnkyerɛ no. Yes, assembly man na aka asɛm bi dɛ, why dɛ yɛtsi ɔyɛ community police, community fire service, but yɛnntse community military. Military people they are disciplined people so they will discipline you so they should forget about dɛm community community na dɛm nkorɔfo na wɔafa hɔn no no wɔafa ntsetsee no mu take them through wɔnkɔ hɔn enyim na yɛndan hɔn egya. Ka mo second point a mereba do nye no, ba dɛm asɛm yi a ereka yi, security service, military no eh, ahon wɔ hɔn base wɔ hɔ. Okay. Hɔn hɔn edwuma no nnhyɛ da nnyɛ active service dɛ fire service, migration, police and then eh, prisons. Right. Hɔn dze nnhyɛ da momfa no dɛ day to day activities no ahowɔnnka ho. They are there for special occasion anaa Operations. special operations. Operations. Yes. Ntsi ahon dze, wonnyɛ bia for assistant. And within them naaso mpo, yɛwɔ binom wɔ hɔ a wɔdze hɔn esie a, bi a ɔwɔ camp mpo wonnhun n'enyim da. Yes. Nkyɛ the same as police no so nyim dɛ wɔ binom so wɔ hɔ. Yes, ɔno na ndɛ Yeah. yɛfrɛ hɔn. That's the military police. Yeah, military Ɔno police. tum wokyi, ɔyɛ sogyafo a woyɛ Ɛhɛn. Ɛhɛn. Nna ndɛ yi ara so yɛaba ama yɛwɔ eh, fire police wɔ hɔ. Yeah, yeah, Yɛwɔ fire yeah. service police fo wɔ mu. Yeah, within the fire Fire service. service no. Yeah. Ntsi no, sɛ Ɛkɛ dɛ military no nyenya military assistant a ɔnnyɛ yie because day to day activities na ho wɔnnyɛ That's bi. ne suggestion yi. Ɔhɔ ɔmo ano kɛn na me mo bua no dɛm. Okay. Because day to day activities a other security service wɔyɛ no military nnyɛ bi. Ahon wɔ hɔ for special operations. Ntsi ahon hɔn dze no ahon ankasa so within dɛm no wɔayɛ dɛm nkorɔfo no wɔ hɔ. Wɔ dɛm nkorɔfo no wɔ hɔ ahon ahon so mpo ibinom rokɔ wɔnnkɔ bi. Gye sɛ wɔadu no kotow no ansa na nkorɔfo no wɔayɛ dɛn? Woepue. Ntsi bi wɔ hɔ mpo a ɔwɔ hɔ a ɔwɔ camp hɔ a dɛm nyimpa no ampa onnhu n'enyim da. No so wɔ wɔ camp hɔ anaa? Hɔn so hɔn tue no ɔyɛ soronko. Ɔno no sɛ yɛse yɛkã a, nkaa no na wɔ select wɔyɛ selection ankasa ansa ansaana dɛm nkorɔfo no aba. Ntsi ɔtse dɛ ɔtse dɛ yɛmfa no dɛ ne fa beebi yɛbɛka no dɛ ne fa beebi bɛyɛ dɛ police recruit wɔyɛ exams a first second third aho na wɔyɛ hɔn CID wɔkyerɛw exams kɛkyerɛw exams nnyɛ nnyɛ ma ɛda polish ho akɛkyerɛw bi o. Wɔkyerɛw exams a first, second, third, dɛm nkorɔfo no ho na wɔyɛ hɔn CID. Ntsi dɛm nkorɔfo no so wɔyɛ training na wɔba pass out a, hɔn a hɔn mbɔdzembɔ sɔ enyi wɔ training grounds, hɔn performance yɛ enyi, dɛm nkorɔfo no wɔ special people na wɔkɔ special eh, operations mu. Ntsi ɔno yɛ military no, yɛmfa no nto nkyɛn. Ka mo m'asɛm bisa a mepɛ dɛ mibisa Ghana government na milit ɛɛ security services nyinaa nye dɛ, ntsi ɔpɔn mberantsɛ na nkataasia a wɔbɛba wɔabɔboa wɔ ɔyɛ ɛɛ ɛɛ personnel assistant no ana Opush wo through a ɔbɛyɛ yie anaa ɔrenyɛ yie. Na sɛ yenyim dɛ recruitment yi wɔ hɔ a, why dɛn na yɛsan yɛfa personal assistant anaa dɛ service assistant no wie, yɛafa hɔn ewie na yɛakɛma hɔn training na yɛdze hɔn egu edwuma mu no, wie a sɛ yebue kwan ato hɔ dɛ hɔn a wɔpɛ active service no wɔmbra. Ka mo, ɔyɛ waste of time. Ɔyɛ waste of time and dɛm no ɔrema ɔrema enyiber aba nkorɔfo hɔn enyiwa mu and I can tell you from the fact dɛ ɔbodu mber bi a nnyɛ biara a ɔbɛkɔ dɛ ɔreba dɛm ɛɛ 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 service assistant no. Dɛ ɔyɛ prisons, dɛ ɔyɛ police, dɛ ɔyɛ migration, dɛ ɔba ɔbɛ bɛ dɛ ɔba ɔyɛ eyi police assistant anaa prison ɛɛ ɛɛ service assistant dze anaa fire service assistant dze, nnyɛ biara. Obiara bɔtwɛn. Yes, nnyɛ bi obiara bɔtwɛn. Osiandɛ at the end of the day no, ɔba dɛ wɔngye akatua a, ɔno pɛ ɛɛ assistant n'akatua no wɔ famu. Na mbom regular ɔno dze n'akotua wɔ sor. Dɛm na ɔtse dɛ maso motwer me tam no sõ a. Ntsi ɔno nna ayɛ da biara mekã na medze haw politicians hɔn adwen dɛ ɔyɛ a mennhanhan hɛn enyiwa na nncreate problem mmfa mma hɛnankasa hɛn ho. Kamo, the last time a prison service Youth Employment wobuee mu ma wɔfaa ɔyɛ prison assistant yi. Mokɔɔ hɔn inauguration no ase, passing out no ase no, I asked myself dɛ ah, so so dɛm dɔm nyina wɔ hɔ a, na why do wɔayɛ hɔn assistant? Why don't you push them through? Sika nyi hɔ yɛbɛtua wɔn ka o. Ah, upon hɔn training nyinara no, trainers anaa ɛyi facilitators mpanyinfo a wobetua no nyinaa, wɔsi yes, these guys And kama wogyina hɔ no biribi a nnyi hɔ ɔkyerɛ dɛ wɔyɛ prison officers ɔnnyɛ yie. So why are we wasting their time? Why? Aba ne ntira na yɛ waste wɔn time dɛ wɔn kɛyɛ assistant aa sincerely wɔ wɔ adwuma mu wɔ wɔ adwuma nanso wɔretɔn forms so wɔn na wɔnkɔtɔ dɛm forms no ahɔn a wɔ wɔafɔ wɔ adwuma na wɔn nkɔtɔ dɛm forms no. Na wɔwie a, wɔagyae adwuma no a wɔreyɛ no wɔakɔ training. Na wɔbɛyɛ dɛn wɔayɛ adwuma no a wɔreyɛ no? Adwuma no a ɛfɔ no wɔbɛyɛ dɛn wɔayɛ? Ka mo nokwar no Nyame enyim. Ɛɛ me mowɔ problem. And until dɛ security service nankasa wobegya hɔn nan do na wɔahwɛ ndzɛmba bi kor anaa ebien bi a politicians no wɔdze ho fa mu no, dɛm problem yi face dɛm ara. Ha! Ntsi ame mohwɛ ma security service na sɛ woegya hɔn nan do na wɔmma politicians wonncontrol hɔn. Yes, come on ihu dɛm ndzɛmba nyina. Nkyɛ IGP na president na oye. Ntsi adze no ɔhyɛ ase wɔ sor dze sian famu. Nna sɛ ɔhyɛ ase wɔ sor dze sian famu a, masa wɔwɔ hɔn structures wɔ hɔ. The structures are there. Ntsi masa tell them yɛyɛ ɔno nnyɛ yie because at the end of the day no ka mo ba at the end of the day no eh sisɛ yɛwɔ police assistant anaa mboa. Yeah. Yɛwɔ police assistant. Yeah. Adɛn nti yɛmfa police assistant? Kyɛ polisifo no bi nyi hɔ. Ka mo mo boa. Ebi wɔ hɔ but they are not enough. Enough ni nyi hɔ a why don't you open the door for them masa bra yɛn train wo awie yɛ police attend that's all no more assistant you are police personnel. Ka mo nyɛ adwuma no a na ɔrebɛyɛ. Ka mo nyɛ adwuma no a na ɔrebɛyɛ. Adwuma koro yi ara a sɛbi wotafrɛ te The sɛbi wotafrɛ. gestures and postures of them ahono no Ebohu dɛ the police as they are assisting the police. Sɛ ɔkɔ beebi na asuankanyi bi rokɔ akɛfa no a, not only the community police or whatever, wɔkɔ a wonnyi bi a ɔyɛ well uniformed police officer, ɔbɛn etur a he holds everything, ano na okitsa etur biribi a ɔbɛn a wɔpɛ dɛ wɔdze etur tum kɔ a. Ntsi they are assisting the police officers to work. Nkaa no police assistant yi wɔyɛ edwuma anaa wɔnnyɛ edwuma? Nka no police. Police fo, police assistant fo ɔbɛda bɛda. Yɛmfa nɛ 2008. Ɔmampanyin Ɔmampanyin Kufuor n'abere na Nti ɔde yɛmfa hyɛ no ase. 2008 Yeah. anaa 2006. Yeah. Yɛmfa no dɛm. Yeah, Nti. 6, 8 no mu no na Ɔmampanyin Kufuor sɛ community police no ara na aba abɛgye ntam. Nti nti yɛmisi hɛn ho dɛ dɛm mber no a nna dɛm community assistant police fo no anaa dɛ assistant eh, service personnels wɔn bɛn no nna dɛm service eh, officers wɔyɛ dɛ wɔyɛ wɔn adwuma wɔyɛ wɔn adwuma nti ka mu nti wɔn de yɛ create problem de ma yɛn ankasa yɛn ho ne yɛ wie a yɛ ankasa so yɛ atwa yɛn ho. First na ahɔ ankasa wɔ hɔ na there is no community police there is whatever no Ghana yɛnyin dɔm a ɛwɔ mu yɛredɔɔso polisifo a wɔwɔ hɔ sɛ ɛhwɛ UN standard a yɛbɛtra de hyɛ sɛ bɛka UN standard da wo dɛ Each police officer biara ɔwɔ dɔm dodoɔ a wotum na ɔba ɔhwɛ hɔn do. Sɛ fall down wɔ UN standard anaa UN standard a, nna kyerɛ ibohu dɛ mmfa dɛm nhyehyɛɛ no nnyɛ edwuma. Dɛ so a Ɔmampanyin Kufuor hyɛ n'ab ɔhyɛ ase ɔkɛkyerɛ dɛ ɔwɔ dɛ yɛdze binom ba wobɔboa, ɔyɛ hɛn boafo a wobotum na wɔbɔboa. Dɛ ma nsɛmtwerɛ edwuma yi ara no, ibohu dɛ ewɔ binom a they are on screen, Ewɔ binom so a wɔ ɔyɛ behind MCR fo dabiara nnyɛ ahon a ebisan abɔkor hɔ a. Now ekɔ MCR a abɛ na ɔwɔ assistant fo a oh ɔrefa adze wɔ ha wɔ aba the assistant will be at the MCR control her first or ɔnhwɛ ma ɔtum akɔ do mistake ba otum na aboa but sɛ assistant no nnyi MCR a still na the MCR people will work But ɔba no ma na kyerɛ ahokyer bɛba ɔyɛ beebi. Masa. Ano ntsi na yetum yɛ hyɛ ase wɔ beebi because Ghana yerinyin. Yɛnkɔ yɛn. Yerinyin. Yeah. Metse ase. Yerinyin. But. Yɛnka nokwar ma hɛnho. Ka mo yɛnka nokwar ma hɛnho. Dɛm assistant fo yi assistant fo yi, how many years wie a wonyi hɔn edzi anaa hɔn ho wɔ active service mu? Ebinom wɔ mu ara ma wotum kɔ the main police, the main officers, wɔkɔ akɛyɛ, na ebinom so a wogyae. Ntsi, ntsi, ntsi dɛm a nna hɔn a wɔdze hɔn kɔ na owie a wogyae no, yɛyɛ hɔn dɛn? Ka mo ɔno na mereka kyerɛ wo dɛ, we should not have dɛm assistant assistant fo no na wɔmmɛsɛ yɛn edwuma no. Oh, ka mo nokorsɛm wɔ me ntsi sɛ dɛ ɔyɛ prison service o, dɛ ɔyɛ eh, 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 police service o, dɛ ɔyɛ immigration o, ne dze no ara nye dɛ masa yɛfa nkorɔfo 6 months, ntsi January yɛyɛ recruitment dɛ ma yɛyɛ yi. Eh, January, February, March, April, May, June. June wɔ pass out wie ara a, ana before wɔ pass out no, wobɛna so wɔ pass out na June, July, wɔsan yɛ another recruit. Nti na obiara wɔ prepare. Nti obiara wɔ di dɛm 6 months no, kɔhwɛ galedi na wabɛtiri nya, eh, ma, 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 eh. Sindɛ, kamo sindɛ dɛ nea prison officers, prison assistant, wafɔ no twam the whole Ghana. Central Region ɔnye other three regions wɔ ka mu a wɔrecruit almost m'enyim hɔ. And ehu no wogyina ho, yes, they are the men a wobutu ho ayɛ adwuma. Wɔ waste wɔn time. Ne wowia dɛm nkorɔfo yi wɔ akra wɔn kɔ. Ana wei wɔ select afo wɔn so abɛyi. Nti dɛm selection wɔde wɔn nyɛ no prɛko no wɔmfa atɛne nhyɛ wɔn dɛ woyɛ prison officer rather than wode assistant assist assist de bɔto no do. Kamo ntsi me mom paa dze dɛm police assistant na prison assistant dɛm nkorɔfo no a wɔdze no nam wɔdze disturb hɛn no, kamo ame mo ɔnnhyɛ da nnsɔ m'enyiwa. Yes, ɔnnhyɛ da nnsɔ enyiwa. Ewa, ɔyɛ dɛ ɔyɛ dɛ sesei no adze no abɛyɛ dɛ ɔyɛ dɛ ereyɛ abɛnkwan na inyim pefee dɛ abɛnkwan no mmfa nkɛtse mfra mu, abɛn dze edze nkɛtse fra mu dze asesa ne dzin, ɔyɛ nkɛtse kɔntɔ. Ana ɔyɛ nkɛtsebea? Dɛm na asɛm no tse. Dɛm na asɛm no tse. Ebɔkɔ akɔyɛ apolisifo mpanyimfo ho kɛse a wotum kasa, na mbom ɔyɛ Grace Okan Andoh, ɔkyerɛ adze wɔ Good Samaritan Preparatory School. Grace so ɔrohwɛ na ɔhwɛ hɛn fie, ɔyɛ abra a ɔyɛ baawar na hɛn ntsi Grace ɔyɛ Pentecost asɔrdan n'ekyir pɛɛ, hɔ na Grace ɔtse ntsi Grace Okan Andoh a ɛwɔ abra baawar, mesɛ abra Pentecost asɔrdan, Roman Hill hɔ, Pentecost ɔyɛ asɔrdan n'ekyir pɛɛ, hɔ na etum tse. A edzi wo dwuma wɔ Good Samaritan Preparatory School. Grace, Nyankopɔn nhyira wo paapa dɛ wo so etum rehwɛ. Yekyia y'ebusuafo nyina. Yɛnketsee ɔyɛ polisifo mpanyimfo aber dwumadzi no a yɛkasa ho tum rokɔ do no, nsɛm a wotum wɔdze to gua na yɛnsan hɛn ekyir mbra. I am Commissioner of Police, Dr. Said Kadi Gariba, Director General Technical from the Police Headquarters. This morning, I'm here together with my colleagues, the Regional Commander, Central Region, the DCOP, then the team leader for the recruitment process in the Central Region, Dr. Kofi Aban. Our message is simple. We are here on the instance of the Inspector General of Police. And as you are aware, the Ghana Police Service recruitment process 2025-2026 has commenced across the country. And today, the screening process is beginning all over the country. And that is why we are here at the Jubilee Park in Cape Coast. And for this process, we are looking at documentation and body selection. That is what is ongoing. The process will go on until Friday, and I can assure you that it will be a seamless process. The Inspector General of Police and the Police Administration want to ensure that we are applicant friendly. Applicant friendly in the context that there is no issue of intimidation, there is no harassment. All we want to do is that create a conducive environment for potential recruits to be examined, to be taken through the process, and at the end of the day, they are recruited into the Ghana Police Service. And that is exactly what we are saying. So this process is the beginning of the entire processes. And as you see, we've seen the platform that has been set up. We do the documentation, we go through the body selections, and then of course we have an IT team that is actually tabulating and then collecting all this information. The process so far, as far as we are concerned, for the Jubilee Park in Cape Coast has proceeded very well. We have not have any problem, no any difficulty. The applicant or the potential recruits are behaving well. They are happy. The police administration has actually arranged the place very well for them. And you see, they are all seated, water is provided, some biscuits have been provided for them. That is how it ought to go. We must actually identify the best for police service within a friendly environment, and that is what we are doing. Right. So on this note, I bring you greetings from the Inspector General of Police and the police administration, and I can assure you that this process will continue same like this in a friendly way, in applicant-friendly approach throughout the country and especially in the central region. Once again, us applicants, and the same approach will go for the afternoon. So in a day, we are looking at about 1,000 screening. We are screening about 1,000 a day. So if you are taking the process up to the weekend, then anticipate that we are going to cover around 8,000 thereabout. Okay. I hope that is clear for you. And what is expected of the applicants? What are you looking out for? I've given you what is expected. We are doing two processes. Screen. The screening is covering body selection. Yes. And then documentation. Okay. So body selection, there are actually the way anybody that is being recruited into the Ghana Police Service in line with police standards is examined, from the height to so many other issues that the police is looking at. Then when it comes to documentation, you have applied with certain documents. So if you apply with documents, for example, you are coming from a university, you are actually... Right, let me nkɔmɔ yi na pinyo akaka ho na ɔyɛ police panyin na ofi ɔyɛ national bay. Yɛbɛsɛ dɛ dede na ɔbɛn ndzin mu mfa nkyɛ ne nyinaa yɛ dwumadzi no bia. Yɛbɛsɛ ho mfa nkyɛ ɛda ase pii. Asɔr. Dɔm bɛdze nkan na kan no. Ya no ma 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 ka wie bene mo odzi kan bobo ho abado. Right. Ya dɛm ahyɛse me kan no. Recruitment bi a nyi ɔbɛkɔ akɔtɔ abɔ canopy ma awo awo ɛyi new recruiter ɛleba awo abɛtena egua do. Oh, mom Ghana mom de Ghana mom de sɛ sɛ asɛm asɛm si na yɛ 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 ho nsesa na yɛ gye yɛ a yɛ yɛ ne yie paa. Dɛ recruiter ɛrekɔ ɛrekɔ security ɛyi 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 training anaa dɛ ɛrekɔ security recruitment. Wɔrebɛfo wɔ edwuma ma awo security personnel no ɛbɛtena egua do wɔabɔ odin yes na asɔ na akɔ ha ne ebi aba emi mpɛ nguae abae amempa gye oye security ah dɛ ebi metu emika ma ada asa ah yɛdze mi nketu fitsi aba yi Victoria Park Igye wimu dɛm ara yes dɔn na la wo fifi yes dɔn na kiw yes na ikususu height oh kamo nti nti yɛ bɔ polisi fo about dɛ ma sesiare daa no ma osii yɛn nuanom military fo wɔn dze yɛahwɛ ho na yɛn nso at least yɛayɛ ho nsesa kakra na mmom still amemwia pɛ yɛ canopy no ngol nyaa sɛdoa ɛɛ amema kɛ dɛ ɔmboa. Osiandɛ edwuma no a nyimpa no rebɛyɛ no ma nyimpa no hu dɛ edwuma no ma ɔtse yi. Ewie no ngyinae nkotsee, ebɛtsena office a nna kyerɛ dɛ eyɛ lucky, bi a wo certificate no mu ayɛ dur na edze akɔ office anaa dɛ w'adzesua akɔ enyim ntsi kɔ kɛtsena office. Na dɛ erobɔ recruit abɛtsena pata ase abɛtsena hɔ, I mean how? Ewa, ɔno na mereka dɛ yɛyɛ adze na yewie a hɛnankasa so yɛdze problem yɛdze ma hɛnho, ɔno nye no. Kabo bi na yɛreka ho asɛm yi. Atse ase? Inyim dɛ ebɛfa polisifo, ɔno na yɛfa police assistant. Dɛm nkorɔfo no, yɛmfa hɔn police straight, wɔmmɛhyɛ atar. Asɛm a aba no yɛ ayɛ yi a, ibi a ɔreba, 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 eh, muhu ma mennsem nka no mpo. Ɛrebɛpɛ edwuma ayɛ. Awo bɛn na bɔs no ara bɔs no ara ɔrebɛtwa mu, ogyina tsentsen na ɔrekyɛk wo height a, awo bɛ aba relax na abɛtsena egua mu na ɛretwɛn na ɔbɔbɔ wo dzin na ewie anantsew akɔ na no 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 it's never done at anywhere. Nti ɔkyerɛ ɛpɛ dɛ woyi ngo no fi no. Canopy na ngo nya wonyi mfi hɔ kama wonyi mfi hɔ ɔnsɛ security work na ɛne bɛnampɔ no wɔhwɛ wo mu no atwe mfifiri a wowɔ percentage wɔ mu. Nea ɔsɛ ka kyerɛ dɛ yɛdom hɛn ɔbɔfo no, ntsi sɛ nyimpa no wɔnnyɛ bɔn bi a, nna ɔaba ber a ɔsan kɔ hospital. Ɔno ɔno no ɔno no yɛ edwuma no mu borɔfo a hɔn mpanyimfo no wonyim na wɔdze ahyɛ mu. Ntsi na mibisa dɛ nyimpa dodow ahe na ɔbɛfa hɔn? Atse me ase? Inyim pefee dɛ erokɔ police, police edwuma ɔnnyɛ ɔnnyɛ sɛbe tɛfrɛkyɛ ɛɛ ɛɛ muhu ma mensi memfa nto no mpo Polisi edwuma ɔnnyɛ ɔnnyɛ dɛ. Yɛnnkɔtɔn adze wɔ store na ayɛ ho kɔkɔɔ. Abae, nnyɛ ɔnnyɛ ɔno dɛ edze paanoo hyehyɛ rɔba ho anaa edze rɔba resa paanoo mu. Dabi. Polisi edwuma ɔyɛ force work, wɔtaa ewifo do. Wogyina kaar kwan mu, wogyina ewia mu. Police edwuma nkɔ nkɛtsena canopy ase dɛ wo ba awɔ ɔbɔfo edwuma. Hɔn na ɔkɔ interview a, hɔn na ɔkɔ interview a, ɔkɔɛ na awɔ akɛtsena sofa mu na ɛ ɛ ɛ ɛ maaba no wo interview. Atse bi da? No! Ekɔ interview a wɔmmfa ndzɛmba bi afow. Ekɔ interview a wɔla ayɛ wo this interview no mpo ekɔ egyina hɔ latsee. Wɔnnka nnkyerɛ wo dɛ tsena hɔ amma nntsena hɔ. That's the tactics ɔwɔ edwuma no fa mu. Na ɔdɛ wɔfa bi edwuma a, nyimpa no a wɔfa no edwuma no ama na ɔreba na wɔfa no edwuma no, wɔama no comfortable zone. So you are telling the person dɛ edwuma no a ereba no ɔyɛ ɔyɛ faalafaala edwuma. Nkyɛ efi dɛm ehu no ntsi, wo na Which is efi dɛm wrong, Kamu, which is wrong, that doesn't permit us to do this work for them. Ah, anka bɛ ma yɛnhwɛ ho sete arrangement na ehu movement kakra na yɛhwɛ because ehu dɛ woara yɛadzi kan aka dɛ ndzɛmba no bi haw ɔdze binom ɔdze haw aba. Masa. Ah, this is the process na ɔtsena dɛ wotum That is wokɔ it, ntsi wɔakɛtse no, no. medase, iyi, iyi ano ɔwɔ hɔ dadaw, sɛ bi no, Yeah. ɔwɔ hɔ dadaw. For Victoria Park, sɛ bi no wɔ hɔ dadaw. Bamba no so wɔ hɔ dadaw. Bamba no so wɔ hɔ dadaw. Ntsi, adze kor mpo a ɔwɔ dɛ nkyɛ polisifo, me, me, eh, mehwɛ dɛ wɔbɛyɛ nye dɛ, obiara a ɔrobɔ obi a, ɔma no time. That is it. Ntsi, iyi, wobue gate no ara na steps no, wɔhyehyɛ hɔnho ama ɔyɛ mala, wɔato gate no mu. Nkaafo na wogyina aban. Ah masa, hwɛ yɛwɔ ndzɛmba bi wɔ hɔ a strategy bi wɔ hɔ a ɛyɛ a ɛfa nyimpa no simple na ehu how serious etum hu nkorɔfo a wobotum wɔayɛ edwuma no. Iyi ɔnam iyi a wɔreba yi ara steps a ne nsen nye ara mpo etum na bi disqualify. Fire ɔnam no ara. Steps a ne nsen nye ara mpo ehu dɛ the person is disqualify. Ɔrɛ ɔdze enyi bi dzi sɛn. Ah masa, na wo yɛbɔ police o, nka mo yɛnkɔto paanoo o. Sɛ mo nfa nkyɛm ebusuafo man kɛ nfa nkyɛm. Ana dɛ sɛ bi tafra kyɛ yɛn kɛ tisiw tomatoes. If yɛ kɛ tisiw tomatoes pa no gu na bag sɛn ho yi sɛn sɛn ntare po. Ɛhyew wom. Kɛ mo kɔ first force work mo afɔ wa enya comfortable zone abɛtena canopy ase atɛ prase chair do. Ei! Ghana baby yɛ doing force work, police work. No, canopy no wotutu ɛkyɛ no wotutu canopy no ɛkyɛ canopy mo mɔ mba ase. Na ewia hɛn so nsɛm afei kɔ ekegya hɔn aka kyerɛ yɛ complain about that. Kabo, polisi no awo no polisi na ɔdɛ ɛkɛkyɛ no dɛ polisi na ɛkɛkyɛ no ɔyɛ force work na ɔreba so wɔde no rehyɛ ase. Wɔna wɔama hɔn nsu hɛn ara mo anom. Wɔama hɔn nsu. Eyɛ na ɔkɔ kɔ Na bag na ɔsɛn no bag na ɔrɔ ɔsɛn pɔkora na ɔmo ɔreba no bag na aba do na ɔwɔ mu. Ah nkyɛn papers no documents na ɔwɔ mu. Papers document ɔdɛ ɛboɔ wo ho asɛ military officer ana asɛ ɛyi security officer wahwɛ mɛsi na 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 nufu ya wabɔ na ɔde kɔ police. Ah, na wo nufu bɔ nkɔ police. Oh, masa. Masa. Masa sika yɛ yɛ de nneɛma bi dza agor. Bɛɛbu tafo mo so mo wo nufu yɛ ayɛ hwɔhwɔhwɔhwɔ na ɛdze kɔ yɛ. Kyɛ ɔkɔ ɔpaasa wapaasa wampaasa nkyɛ ɔkɔ no baabi. Nti na mɛka dɛ ka mo. Ah, nti awo wɔ bɛ hɛ, awo wɔ bɛ. Emirika. Hɛ, me me ka mo. Mesi yɛ wɔ nneɛma bi wɔ hɔ a ɛdze pass nyimpa no simple. Nyimpa no. Nkyɛ yɛhu dɛ nsɛm bi sisii na sisi a yɛayɛ recap. Adze nso ɔnye ne nyinaa. Medase. Ehu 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 mo se me lie ya ye. Ehu mo se wo control ho na. Fa dɛm kɔ, fa dɛm kɔ, fa dɛm kɔ. Nti obiara retena comfortably comfortably dɛm ara ma space no nyɛ ma ara wɔato gate no mu. Sharp. Ekyir wie a yes open your bag. Na bag nso kɛyɛ dɛ wɔ mu. Ka mo ma ka asɛm kyerɛ no bɔ force force work na ne ba no so you should prepare yourself. In terms of Obiara what? obubuam obubuam ne nsu nhyɛ no bag mo sakre mo nkɔ first enyinyin because ɛne ba no prepare biribi abutu besi nti ɛne ba no amfa nsu amba bag yɛ ɔsɛn ho yi nsu nhyɛm na abɛtena hɔ nti wɔbɔ wo dzin dɛ eyi Kwame Esori yɛ brɛ na bɛ check wɔ height ma lɛre mo koto nsu ma anom a disqualify. Kamo I me se. Anaba yɛn kɔ no pɔtaa ase. Kamo me me. Canopy canopy. Hwɛ kamo sɛ asɛm na mɛka ne wa. People nkurɔfo bɛfa no dɛ ɔyɛ asɛm aleka but ɔyɛ asɛm ehu dɛ yes sɛ yɛkɔ security wise paa dze a dɛm na ɔdɛ mpanyinfo no wɔhwɛ na wɔ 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 wɔyɛ fo. Kɔma na n'ekyir hɔ. Just look at this. Ɔto wɔn ahono nsu wɔn ama nsu nkyekyɛ nsu wɔ serve wɔn. Wɔ Just serve biara look nso at this. na movement no etum na ekɔ do. Bɛn fa ɔyɛ na mɛsi fɔ to hɔ na afei hwɛ dɛ ebinom nso wotu akyɛ hɔn adwen a na emirikatu aba mu. Ehu dɛ ɛɛ nsu wɔaboa because Dɛm yɛhwɛ so sɛ dɛm so plastic obi kyɛ wɔn ama ne nan ndadze no bi a. Yeah. Na ɔkyɛ wɔtse hɔ a wɔn bu. Kyɛ ɛbɛka fa ɛbɛfa plastic chair sɛ wɔbubu. Na ɛtɛn mu obiara disqualify. Ah masa. 0508 0508 206 846. Masa canopy no wotutu. 0508 206 846. Wotutu canopy no nkwan. Ah kramo hwɛ. Ka ma menka nokwar. Yɛnkɔ Bible mu, ma mannka quotation no mbom. But aber a Gideon, eh, ako sii Israelman mu wɔrepɛ nkorɔfo ma eh, wɔdze hɔn akɔko. Ɔbɔ kurom hɔ no, ee, mɔkɔ bi, mɔkɔ bi, mɔkɔ bi, mɔkɔ bi. Ama mo ho yɛ dzen. Ekyi, obiara rekyɛ no m'enyi nnam. Gideon yoo, wɔmbra, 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 ɔsesɔw hɔn nyina aboa anan. Nna ekyi, dɔm no ara a Nyankopɔn rohwehwɛ dɛ obenya hɔn dze akɔ, wɔabow do. Nna Gideon bisa Nyankopɔn ana ɔnyɛ dɛn? Nyankopɔn se, Mannhaw hɔnho. Na hɔn ara a wɔsɛ fata dɛ wɔbɛyɛ nsordaafo rebɛyɛ no, ahɔho bi wɔ ho. Ɛ, enye wo nkɔ esutsen no mu. Ɛyɛ wo nkwadaa ma wɔn te ase dɛ obi a nsukɔm na ɔnom. Na obi a ɛn odu hɔ a ɔbɛsɛw nsu ɔde bɛgyina nkyɛn ɔbɔnom no, dɛm nyimpa no ɔno na yɛn dɛn fa no ma ɔmmɛyɛ wo sodanyi. Obi a ɔkwa no na ɔde n'ano abɔ mu no, disqualify. Obi a ɔkɔ obi tietie nsu na ekegyina finimfin na mpo ɔasɛ obi w'anom, disqualify. It's in the bible. Ntsi ma ɔba no nye dɛ ampa so wɔkɔe no wohun dɛ ampa binom kwan a nna dwendwendwendwen woekegyina mu na wɔasɔ nsu no bi na wɔanom dwendwendwen woekegyina mu disqualify ntsi awo a edze w'ano bɔ mbia gyina ha awo a edze w'ano bɔ mbia gyina ha ahɔn a wɔsɔ nsu wodze gyina nkyɛn bra ha wo so bra dɛm ara ma onyan hɔn a wɔrohwɛ dɛ wɔbɛyɛ polisifo. Ka mo mesi yi sɛ nyɛ Ghana ha na sɛbi tɛfɛkyɛ sɛbi tɛfɛkyɛ menya evidence kerebule na sikatwa a bribery corruption ɔbɔkɔ do a nkyɛ ma mirika yi ara nkyɛ nna ebu ho apolice fo apapa nkyɛ ne na ebu no ampa yɛwɔ nkorɔfo a wɔayɛ krado dɛ wɔbɔboa Ghana nkyɛ ɔno mirika no bɛyi bag na ɔsɛn wo ho eh nkyɛ yi wɔ fi steps no wosinsian na wɔhyehyɛ wɔn ho no yes open your bag come forward open your bag Come forward na dɛm line na erobɔ o, open your bag wa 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 no water stand here wa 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 water stand here wa wa water stand here stand here no water out yes because come on hwɛ ma ewia ma ɔrobɔ hwɛ ndɛ ewia ɔbɔ yi. Na nkurɔfoɔ nso nfa nyɛ Come on yɛwɔ disqualify. January maba wɔn ka kyerɛ wo ɛrekɔ You can't ɛrekɔ. disqualify somebody with water. Ana na ɔde ne ho amfa nsu amba, yi sɛ na disqualify. Damo Madani osii yɛ a kukuuku wɔ yer hoe na sɛ ibi wɔ nsu a nkyɛ nyɛ ɔno wo tsitsi ebi dum owui o. Water is life. Yeah. Eh? Kamo, water is life. Nti sɛ Nyame n'adom na ɛrekɔ security recruit. Ebi ikita bag amfa nsu amfa anhyɛ mu nti ɔna mɛkae no nti ɛtena hɔ nara ɛtena hɔ nara ma n'abaa yoo w'abɔ wo dzin efie mɛnsima yes sir ka check wo height na ɛlokɔ etwa w'aba do nsu kɔm dze wo aba dza sɛ pɔkyɛ wo ba aba dɛ kɔtɔ nsu anom asɔre kɔ ɛbɛba ee kramo nti ɔno mɛka no ɔno ɔyɛ ame m'adwenkyerɛ dɛ sɛ. Susu dɛ nkyɛ wɔnyɛ no dɛm nka ho. Dɛm na adze no tse because yɛwɔ ndzɛmba bi wɔ hɔ a ɔma nyimpa no ɔda no ho do. Atse ase? Ɔno ne fa beebi yɛdze dɛm Old Testament no to nkyɛn wɔ Gideon n'aber do anaa mber bi a osii a, Christ n'aber do yi ara, Christ n'aber do yi ara mpo, osii. Mbasiafo a wɔrotweɔn eyi eyi hɔn ayefo ayefornokun mu wɔaba abɛfa hɔn. Ahonya ara wɔayɛ hɔn ayefor sokoo, wɔrotweɔn ma banyin abɛfa hɔn. Banyin no reba, banyin no reba, banyin no reba, awokisɛm na ekosi, nhu. Nyimpa bi so, nhu. Nyimpa ba so, nhu. Papa yi, minyim ber a ɔbɛba. Kandzea yi so, kandzea yi a mekita yi, ma ɔtse biara no mu kerosene, ɔbɛsa. Ntsi monhwɛ kerosene mfa nyɛ dɛn? Momfa nka ho prɛko, ama sɛ me kerosene sa a, mayɛ dɛn? Menya bi medze egu mu. Ka mo, onnyi Bible mu. Wɔboa hɔn ho osiandɛ wonyim dɛ wonyim mber a mpako no dze bɛyɛ dɛn? Ɔdze bɛba. Ntsi biribiara botum esi. Right. Baby, Number 2, kamo number 2. Ahun a wo bue wo bag mu eh na wo yi phone wo nyi charger ɔrɛ wɔ cycle. Na nkyɛ hɔ nkɔ check phone so na akɛ check charger. Kamo nti aban aban na wɔ kɛ kyerɛ wɔ yɛ dɛm adze naa kesi the following morning nti wo mma biara nkɔ a wo phone oboduma no ondo. Oduma dze ato baabi. Ebe ya. Ɛdze ato baabi bi a. Na na wɔn wɔ message wɔ wɔn ama message wɔ ebi a hɔ no la how can you read. Ka mo si yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ a ɔda security service mpanyinfo na this time around wɔfa ɔno wɔde check obohu sɛbi wɔ anyansafo na sɛbi sɛbi wotɛfɛ kyɛ nkɔsɛfo a yɛwɔ mu dɛ ma bible kan no abadwemmafo anyansafo no wɔfa kerosene mbordo dze ka wɔn ho dɛ sɛ onya aban dɛ ɛɛ kerosene no no wɔn dze no wɔasa a na ahosuo wɔanya bi no wɔdze ayɛ dɛn wɔdze egum ka mo dɛ ma yɛbɔ bra. Right, dɛm na asɛm no tse. Ah, Kesi Kweku na David Ahmed tse sɛ ekeba bɛfa no kɔ police. Ah, na efi ɔkɔ bɔ ho ma enlistment no, obi biara no recruitment otum kɔ do. Eh, ɔse n'adwenkyerɛ nkyɛ ɔbɛyɛ dɛm a, dɛm adze simple tactics ɔwɔ dɛ wotum na wɔdze disqualify ma otum kɔ. I can't remember dɛ the first interview a mehyɛɛ ase mepɛ edwuma mokɔe, mokɔɔ wɔ UCC, ɔyɛ Vaco Hall, eh, Radio Vaco. Na yɛkurae no, okurae kurae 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 kyɛrɛɛrɛe, papaapapa mudu hɔ a, the first question they asked me dɛ, steps a mofo ba soro ɔyɛ nkɔ kurae. That's the only question they ask. Ɔnka w'adwene ho. Ɔnka m'adwene ho. Yeah. Mesua radio no mu adze na ano na wobɛbisa. Mesua current affairs nti ano na wobɛbisa. Awurade agorɔ. Kamu. Steps. Kamu dɛm na abrabɔ no tse. And dɛm ndzɛmba bi so wɔ hɔ a yɛwɔ dɛm ndzɛmba no dɛm ɛyɛ eke dɛm ndzɛmba na ɔma ɛɛ anɔpɛ na nye education director na ɔka asɛm bi. Seseiara no hɛn abrabɔ a yɛrobɔ no, sɛbe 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 tafrakyɛ a, dɛm dwen hwɛ kan no, ommbi mmba hɛn abrabɔ mu. But dɛm so na Ghana education system so wɔpɛ dɛ mboframba no yɛyɛ. Ɔyɛ. Critical thinking, ɛhɛn. Ihu dɛ woara edze adze no edze bɔkɔ ho abɔdwen akɔ ekyir no ampa dɛm adze yi, sɛ obi si ha a, adze no osi ha, ama merisi ha a, ɔwɔ dɛ ne gyinabew sesa. Nnyɛ dɛ ɔwɔ dɛ ma ɔtse wɔ ha no ara. Na aka akyerɛ me na adze tere, iyi fi ha ba ha a, ɔbɛsan ayɛ tere. No, ibi bɛka mu. Ntsi ka mo ɔda yi nyɛ critical thinkers. Hɛ, yɛnka nokwar, dɛm ndɛm asɛm a mereka yi ho a, yehu no no mu pii na ebotsa na polisifo wɔakɔ eyi, wɔaka ho abɛse ho, wɔakɔ rob bi, ana polisifo wɔ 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 woedupe bi, wɔyɛ, ɛna tsetse dɛ dɛm security service no ho nkorɔfo no wɔyɛ dɛm, because dɛm ndzɛmba no, Ndzɛmba bi wɔ hɔ a ka mo ɔdisqualify nyimpa ma nyimpa no wura ammpa. Because nyimpa kor nnkita critical thinking biara wɔ ne tsir mu. Dɛ ɔatse dɛ wɔfa police na eh police na anan na ɔayɛ macho, ɔaber daa ma n'akoko ayɛ tan. Mabɔ mabɔ for police. Ekyir yi Ekyir yi, na ɛka kyerɛ no dɛ, Ɛɛ, ebia wiadze na wɔkɔbɔ mpɔko no sɛ kyɛ ɔkaa nna mu dɛ mogya ɔasan n'ekyir aba, ɔbɔ no so bɔkasa no nna ammunitions ogu dɛ mma oehu ɔada n'egya. Ah, kyɛ 2004, yes, na Ghana, okay, ɛto abɛ 2000, ɛto abɛ 2004, na ɛto abɛ 2008. Yeah. 2004, Aber Roman skuul, sogyafo a wofi Nkran no bae, hɔn panyin a ɔka ho, ɔso wɔresen. Hwɛ maame ma metse o, na sogya yi na ɔso wɔresen ma. Ana mokɔ baa menye no bɔ nkɔmbɔ ara, mokɔ baa menye no bɔ nkɔmbɔ ara na ɔka kyerɛ hwɛ, dɛm Northern Region hɔ no, ɔkeka mu ara na ndzɛmba bi a wɔkɔ akɔhwehwɛ papaapa wɔhwehwɛ ara na saa na adze no da bula mu. Ntsi sɛ if adze bi wɔ hɔ a yɛ no minor na adze bi wɔ hɔ so a no so emphasize na ehu dɛ iyo it look very big very serious dɛ adze no ɔbɛfa a but ebɛn adze no ɔammfa hɔ na ɔakɛfa beebi fofor ntsi Kabo, eh. yɛnka nokwar ma hɛnho. First no, ihu polisi na owie ma ahyew. Very well. Nnyɛ no kɛse, nnyɛ no tsentsen ho. Yeah. But atar dɛ na ɔhyɛ no. Ɔhyɛ no. Sɛ bi kɔ wiadze na sɛ mpa kor no ɔmmpɛ dɛ ɔka nokwar a, polisinyi bɛba la ɔbɛka nokwar. Bisa dɛ abɛdze ntsira. Na mpo ɔtse dɛ yɛrokɔ police station a ɔbɛka. Ka mo bisa dɛ abɛdze ntsira. Intelligent. Intelligent. Ɔyɛ edwuma. Because nyimpa kor na ogyina hɔn training a wɔafa mu no, annyɛ no nnyɛ training a wɔ wɔ wɔdze kɔr wɔ ɔyɛ ɛɛ ɛɛ police depot hɔ o. Ɔnoara ankasa no adwen a okitsa no Okitsa adwen a ɔyɛ police adwen. Ihu dɛ yes, nnyɛ adwen a ɔdze kɛgye bribe, nnyɛ adwen a ɔsɛ do tɛfrɛkyɛ ɔrokɔbɔ bi epuow. Onyim pefee dɛ security wise no, ibi wia adze, eh, ibi eku wia adze na mpo kor no ɔmmper ɔka no koraa. Hwɛ n'enyiwa mu, hwɛ n'enyiwa mu. Ewi no ara sɔre no kɔ na ɔfɛ ɔntum hwɛ w'enyim da. Ka mo mese ɔntum hwɛ w'enyim. Bi wɔ hɔ a dɛ n'enyim edzi nkyɛn anaa oesi ne tsir adze. Ntsi dɛm na kor papa kortsee na owuam ɔma ne tsir do ara yes ɔbɛka nokwar. Ka mo security wise ho a hwɛ yɛ yɛ me me mennyɛ security expert but yɛka nokwar ma hɛn ho a ndzɛmba pii wɔ hɔ a ehu no aheaa na yɛma hɛn ho kwan ma ɔhaw no yes. Ka mo could imagine dɛ ana me ntsi na mereka no mese ndɛ recruiter wɔ ne Victoria Park yɛ ho a saa maa maa ɔma mo kwan ana pɛ mo hwɛ video ana mesere wɔ na mese hɛhɛhɛhɛ security mpanyinfo yes watɔ forms wabɛka watɔ forms. But nkyɛ dɛm da no ara, ndɛ no ara, nkyɛ Training no start ndɛ. ɛyɛ dɛm adwuma no wie a na atwe phone, atwe megaphone. Yes, hello everybody, listen, listen. Police service eh, ɔnyɛ sɛ betafo akyi yi kodua aburo. Yes, nti ɛhɔ na nyɛ nka dɛm asɛm no na hɔ ayɛ dzinn. Na abasɛm no papa yi bɛka yi. Yes, hɔn na ɔrokɔ abɛn mu a ɔmfa sekan nkɔ. Hɔn na ɔrokɔ abɛn mu a ɔmfa sekan nkɔ. Inyim dɛ erokɔ do asɔw. Innyi asɔw sɛ ahaban mu hɔ. Awo so ammfa asɔw na sɛ erokɔ akɔ do asɔw, ekɔ dza abadze bɛyɛ. Ɔdze nsa rokɔ etu. Yes, listen to me. Na awo panyin no gyina hɔ no, listen to me. Ereba recruitment, wɔbɔpon aba time. Inyim. Bag na ɔsɛn wo ho no, aba do na ɔdɛ edze wo ho edze hyɛ mu. There's no water in your bag. Please, if you know you don't have water in your bag, out! Ɛ ka mo gyina hɔ na ho nyinaa wɔayɛ lie fɛɛfɛɛfɛ na wɔrekɔ no. Disqualify first disqualify point in because ɛhɔ aba na ewie na ebi gyina mu ka mo nyɛ ewie bɔ o. Mm. Na ewie na na yɛdze na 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 sɛ nyɛ wɔn sɛ kase so. Ka mo nti ɔno no ne fa baabi ɔno na polisifo mpanyinfo wɔahwɛ a na wɔabɔ canopy canopy no na na de kyɛ ahotutu ebi yɛ ahotutu mfi hɔ. Right aha. Ɔno ne ɔno na ɔma yehu dɛ yɛfa polisifo a wɔbɔboa edwuma. Ana dɛ aho aho ahɔn a wɔreba no wɔasɔ polisi kɔ na nnyɛ ahɔn a wɔba tɛntɛn na ka mo dabi dabi canopy na ɔkyɛ wotutu. Dɛm so ngua no so ɔno ngua no mpo na ɔyɛ ɔyɛ ma atsetsee woeyi ngua a ne nan dadze ɔkyɛ wɔatsena comfortable. Comfortability. Oh ɔyɛ no kwa koraa ka mo. Mber na nkaa bɛn na ɔbɛkyerɛ. Hɛn mber aso, ɔwɔ dɛ yekɔ ɔyɛ joy yeketsie ɔyɛ news. Asɔr, Ame na wo nyina hɛn nyɛnko, ame na hom nyina hɛn asɔrba, Ɔsagyefo Kwame Nkrumah. Memen de yi a, anapa bi ma mekãa kyerɛɛ no dɛ, yepɛ dɛ yɛto po eh, yɛfrɛ no bushop nsa. Yɛpɛ dɛ yɛto bushop nsa ma ɔba. Because sɛ ehwɛ Ɔsagyefo catechist a ɔhyɛ ne dwumadzi ase wɔ ɔyɛ abra, na ɔnam no do ma asɔr ne branches pii nyina etum aba do. Ndɛ naansa mpo na menye bi rekɛkyerɛ dɛ ɔwɔ dɛ Pedufo na hɛn aborɔfo nyina woba. Pedu na aba. Eh, ka wo ma nsɛm bi wɔ hɔ a wɔnka. Na D-Day na emu nkyɛ ame se 17th. 17th. Ɛhɛn. Catholic Na asɔrdan mu hɔ. yɛnyim yɛnyim ɔsagyefo no dwuma a woedzi. Yeah, yeah. Ntsi eh, emi no sua. Mmea na nkrabea. Osiandɛ yɛwɔ asɔfo pii a wɔba aber a sɛ nnyɛ catechist a nkyɛ hɔn edwuma no yes nnyɛ Kwame Nkrumah a monka no dɛm catechist dze bi a obi annyim no. Yɛwɔ yɛwɔ deacons pii wɔ hɔ a wɔbɛ wɔhyɛ hɔn asɔfo a dodow no ara fi Kwame Nkrumah no nkuranhyɛ n'afotu na ne mbɔdzenbɔ a n'akɔnaba nkɔmbɔdzi a ɔnye hɔn dzi. Ntsi nnyɛ hɔn a wɔwɔ Cape Coast nkotsee. Ehu dɛ asɔfodzi no paid no, paid dze no abɛyɛ the whole Ghana. Ntsi ano ɔmmfa ho dɛ eyɛ Asantee, eyɛ Voltarian, eba ara a, ebɛba mu ansaana wɔahyɛ wo. Ntsi yɛwɔ nkorɔfo pii wɔba wo baabor a, hɔn Kwame Nkrumah hɔn nantsew na ɔma hɔn afotu. Ntsi oennsom dɛ sɛ minyim ara, wedding no ho dawurbɔ no ɔannkɔ ekyir pii. But nyim dɛ nkorɔfo dodow a wɔbɛtse no dze, ɔbɛyɛ hɔn enyigye no wɔaba. Ɔsese na yɛ bɔ dawur no, ɔsese no ne yɛ. Osiandɛ ɔhyɛ ase nnyɛ ndɛ, no werɛ fi. Na dɛm adze no so ɔma Catholic wo gyedzi no onnsi pi. Sɛ woyɛ Catholicnyi na ennyɛ w'awar krɔnkrɔn a, wo gyedzi nnsi pi. Ana ɔmmfa ho. Even though ewɔ sika dɛm mpo, w'asɔrpanyin no nndzi. Idzi asɔrpanyin a ɔnnyɛ yie wɔ aber a ennyɛ w'awar. Ɔwɔ dɛ eyɛ communicant. Na you can't be a communicant wɔ aber a enye wo yer tse a wɔnnyɛ hɔn awar krɔnkrɔn. Ntsi ɔno ne dze no nna ɔakɛyɛ so dɛ abanyimbasaaba, mfa no youth, na biribi a ɔtse dɛm na ewɔ mu na nkyɛ ɔwɔ dɛ ɔper dɛ ɔbɛyɛ n'awar na ɔno ɔnnyɛ n'adwen, minyim ara dze, nnyɛ dɛ ɔno na ɔnnyɛ n'adwen na mbom abrabɔ no onntum nnsiesie no ma ɔmmfa nntu dɛm anamɔn no, na ihu dɛ ɔyɛ mpanyimfo binom yaw dɛ ah na wo young guy aba do na osi wo kwan dɛ manyɛ w'awar. Bɔkɔbɔkɔ mu na ɔkyerɛ biribi ketseketse bi anaadɛ ndzɛmba bi wɔ hɔ a sɛ asɔr no rema kwan a, but ɔno nna ano odu beebi a sɛbe mɔfa moho adwe Roman Catholic asɔr mu. Nka momma yɛnka nokwar, Roman Catholic asɔr na osi hɔ no, eh, sɛ annto wo pon annkɔ asɔfodzi no annhyɛ kasɔr ka a, to w'adwen mu, biribi a ebɛyɛ wɔ asɔr mu biara no. Ɔbɔ ɔnnsɔ nyimpa enyi, ɔsɔ Nyankopɔn n'enyi. Dɛ apart from dɛ woyɛ sɔfo, wɔmmbra asɔr wɔmboa wo, ka moto w'adwen mu. Ao, ɛhɔ no mmɛ na nka abɛn abɛkyerɛ. Ntsi aha na edze hɛn dwumadzi no nyinaa dze akwamgyaa na hɛn kaka fa asɛm abɛn Bushop afram. Oh, mepɛ sa, na nkyɛ nokwar mekɛ, ɔma me, Mate, meyɛ mate. Catholic yɛ o. Minyim dɛ ɔyɛ Catholic, Ɛna that's why nti ma mate. meka no ɔyɛ fact, ɔnyɛ asɛm a, Ntsi ɔnyɛ mate, asɛm a ntsi ɔde bɛ meda, bɛ kafa meda, aba. meda ase. Ah, Ɛɛn. na nkyɛ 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 ɛwɔ ka mo aba. Oh, mate, mate. Ntsi Kwesi dɛ ɛɛ kɔ Memenda yɛkɔ ɔyɛ Catholic asɔrfie, ɔyɛ ɔyɛ abra. Aha na dwumadzi no abedzi, mɛda ɔyɛ aso ase, mɛda ase papaapa. Ɔbɔ ma nkɔmbɔ mo hia akɔ do. Ɔse dɛ polisifo dze ɔwɔ dɛ ɔbɔ mbɔdzen afi ɔma nsesa ɔtum no ɔba ɔyɛ hɔn asetsena no mu papaapa biribiara so no do no ɔtum twa. Ebɛ dɛm si afrase ɛhɛɛ ebɛ dɛm si afrase na ɔboae ɔyɛ gyee na yɛ bɛn anka bɛn ɛmi nhyira wo ɔse crash na ɔka yi anaa dɛ agyedzifo woyɛ Christianfo no se dɛ Wosi biribiara mu no yɛmfa aseda mma ɔyɛ Ewuradze. Egye, biribiara mu no mfa aseda mma Ewuradze, dɛm na asɛm no tse. Medze me dze Omar bin Abdullah yɛkɔ Joy News at 6. At 7, sorry, sorry, at 7 ntsi, bye bye.